Mebusem ti aduonu nwotwe. Abonefo dwane bra obi mpam won. Na tenenefo de oye nam se jataburuwa. Asase mrato na ema eso ahemfo dooso. Na nipa nhunumufo ne nimdifo na ema ohene kyere. Ohiani a ohye ohiani so te se osu a epradie kora ema aduane ma. Wona wogya mra no yi obonefo aye. Na wona wodi mra so no ne won di apreapre. Nipa bone nhunu atemu mu. Na wana ohwehwe awurade akiri kwan no hunu ade nyina mu. Ohiani a onam ne peye mu yesene de ochia akwan mienu mu na wanya ne ho. Die obu mra no ye obanyansafo. Na de one ahohwifo obo no hye na agya aniwuo. Die ode mfentum ne apempensie dore na ade no. Oboaboa no ma de obehunu mobrofo mobro. Die oyi na so firi mratie hu no. Ne mpai bompo ye achiwade. Die ogigitifo kobone kwan so no. Obehye onwara amenamu. Na peyefo bedi adepa. Onipa defo ye nanisu nyansafo. Na mobroni hunumufo hwehwe ni mu. Tirenefo di ahurusi a eyefe pii. Na abonefo sori a nipa hunta. Die okata ne mra to so no orenye promprom. Na die oka ne ogyae no obehunu mobo. Nhyira no nipa ofere ade daada. Na die ohye na komaden beto boni mu. Obonefo a odi oman mobrofo so. Tise jata obubom ni sisira na ni abre. Ohina oni nhunumu na ne nhye so so. Die otane amimdie mane na che. Onipa obi moja ho so da ne so no. Obedwane akoduru amenemu. Ma wo nsanka no. Die onam peye mu no benya nkwa. Na die ochia akwan mienu mu no behwe biakomu. Die odo na sase no aduane be men no. Na die odi adehunu akiri no ohia be men no. Onipa no kwafo nhyira be dooso. Na die orepe ntem anya ne ho renye totroto. Enimhwenye. Nso aduane afono masumpo na onipa bedi asemone. Onibrifo pre ahonya ho. Na onhunu se ohia beba ne so. Die oka obi anim. Eye akire ya. Obenya animonyam asene die ode ne tekyerema defe. Die ofum na janene na adefa. Na okase. Enye mrato no ye ode seifo adamfo. Die nakono so hanya ntokwa. Na die ode ne hoto awurade so obedore srade. Die ne ho da na koma so no ye okwasea. Na die onam nyansam no benya adwaneye. Die oma ohiani no erehia no. Na die oyi nani no benya nuabo pii. Abonefo sori a nipa hunta. Na wayira na tenefo redoso.